Bible ye Nokwafo Wodemaya me pese me hunu se owo asante ho adwen pa sa abrantie yi ni asante ho adwen pa tware komensa bonkum so sa wo asante ho adwen pa komenifa so owo asante Bible ye Nokwafo abrantie ye friend Wodemaya me pese me hunu sa abrantie oye broni fita komenifa so onye broni na abrantie ye Ghana ni ye dipetuntumu a komensa bonkum so oye Ghana Okatakyie Afrifa Wodemaya de yobi a okoko Africa countries ana ohun say ohempon na ofri sa country na ban ofri Africa country na e bai Ghana so ya Africa country ana o promote ye nipa aye den ye wo eni ejapade a obo ade nyame de aye den amaye nti this is not a caution I was say Okatakyie Afrifa no o ka krade fa sa abrantie no me hu no say doesn't make sense nyansa bi ani say obeka say abrantie no ni asante hodo abrantie no onyo ohene onya ahempa nti okotaya asante de agede minimum Okatakyie Afrifa be cha abrantie no beta brabomu abrantie no o che Okatakyie Afrifa de mi hu osunsun fam na be ka kire akwanya akra no anya ewa amaman so eni mpanifu atitiri obi anim no Okatakyie Afrifa wundru sa level no. The great Agra Prophet Nokwafo Elisha ono enedi kutala bi sunsum ye adwuma ana vezoja frama sunsum so ka ho a ode buwa nipa wo studio ha ye de nkomo twetwe ne bra medical ka cho se ono oye sunsum sorry di for na ono wa bene o sunsum mu a enya asem keto a nti se how ne amane bi da wo so na wo po bi a obetumi aboa wo pa me pa cho ene Prophet Nokwafo Elisha twetwe nkomo na nyankopon adom so onam no so beboa ama ohani amane no a eche so na firu so bi aye ka mo no ba bia ohani amane no bi a okọ se ye de wakọ akọja bosom bi obekọ akọjo ye de akọja nsuo bofo enam se odi nsuo tumi ye adwuma obekọ akọjo ye de wakọ sumina so ye de wakọ amusie ye eho nyina okọ ye akọye bibi etia okwantana so a obekọ ho na akọjo afiri ma wo nso wade ho se obede ho nko a e de hia no tiane ne twetwe nkomo na ohani amane bi a odam bia no omo Bible no kwafo so why dey hwehwemu hwe ade bia mu no kure enye no kure nipa beka enso Bible no kwafo be prove say no kure se na nipa eka no ana entisa enso be hwehwemu bi na aboa ama enkomode no so emu atimi ayedu nyamisha na until mcho so hwe o ha ma men ko de nchen na ye hye enkomojo the great Agra yo bitu ase Prophet Nokwafo Okatakyie Ezaishi ananso. Ya bitu meti ase. Bi aboko. Adumura. Ede yankopon so road na odidi akona na ene ukura mu no. Nama yede. Ye namusumyo. Nama yede. Namutamia nama yede. Ye namusumyo. Nama yede. Ye namutamia nama yede. Abanka bada minsa. Ye miudi amaye. Abanka bada minsa. Miudi amayo. Abanka ba. Ye miudi amaye. Abanka bada minsa. Miudi amayo. Abanka ba. Daminse. Abanka bada minsa. Govi. Ye woni pa bebre ho sunsun famu no obunye obi hwiyo neso spiritual no abanka bada omonsa we have a lot of people sunsun ye do magu afiase otiase se nipa obobra se nipa neso sunsun famu no oda ya hankopo no okay to be say papa me bobra bia me huna no papa me bra na me bre papa dwuma bia ni wa me nya bi da papa mi so bibia mu ana asai papa mi so sika mu ana ahye spiritual ye do ato afiase okay obeye den na wade wo na waye bibia ma natimi aye yie okay ofi wiase na kokwa nti se ye hia mu na da ya me fa akonya yi so na me ka kire onipa biara wo hwe Elisha se wiase abrabo yesusum se okay yes babere wase ya sha se die na ye disunsum mu nkomo okay akane no utietie mpanifo a ibeto wo mu na omo ka sunsum sem ede kire yin a
Yes. You know what I can say obi who be free obi fear be den so betimi aye no. Yes. Enti ama ye nyini na na hie tirim say oh say who be na me ba bia ontimi me ye me hwe fi say on free me fie. Yes. So free mabusu no nko a say sunsun no mabusu na ko invite no nko a de a na obetimi aye me. Yes. But say sunsun bi free ba bi de ontimi nyame ma ne. But the name can essence and commoneness say kakra. Matiti say yes and say sunsun bi ati ba bi no no obusu nko obetimi aye wa ma na ye. Eye no kra na say ye no kra de abusa say ewiase ko na nimti na sa entisaye na aba na asese. Ovie no kra. Na de enti ye no kra no. On say police ni ka wontumi mfiri nkran embeche wo mfiri hamfa wonye den enkon nkran. Ana wonim Akane no. Kane no. Police ni ntimi mfiri nkran ye den emma emeche wo. Senka police so ha. Ba say le kra te say obi ntimi mfiri ba bi meche wo ha mfa. Abla case na nsi wo. Ana Kofi ene de esi. De enti esi ne say se ye hwehwe won kran na ye nyaw na kumase ye bi nyawa ye di kai de oto ses wa na nkranfo abefa wa free sa ses wo wai e de wako de mi ka won ti ase sa da sunsun fam no ai de akoye ayese wo free wa busuam na tumi bi afiri ba bi abeche wa free de ben wo busuam anasa wo free wa busuam na wo fie nipa akoto wa ma abontesu ni wo sunsun fam so wo mese wa brabo esi bebre tu yo bi a wo hwe na kwa Elisha mfa hwe utim se wo fie ba yie nkwa ne betimi ayewo wo fie ba yie wo ko na nko a obeto wa ma ebusu afoforo o ana oto nyum se obi mfiri ni fie me yo wara o fie yo ana to sa Kofi kane no ni ese obi ntimi nko ohodenfo fie nyeden enkofa ne japade na so ne ohodenfo wo ho na so na abofra ketua bi na o defeat na brabo ti da bi Elisha meka asem se die besi wo wa brabo bi a fie ba yi a makwaya nka enyeden enye yie na so ne ufie ba yi wo makwayo wa makwayo sunsun ne ho odi nti obetuma ba ele obetu afa oso obetu afa oso eni ti na ma na o mo hihye ntare bi a enye na obi na ba bi no agye na odi wo so odi no aka ne kakra bi wa furu sugu wo se be oto empomu da ho na odi no aka no agye obi bi afiri wo nse enne Kofi odi ma be 100 be na wa emu nipa 90 omo nhye pant they are naked no mo nam wiaso na wo say nipa we wo boss abrawi na anadwo tumi bi ware wo no beda akohwehwe sofo akira kwai say papa me da na tumi bi ne me abeda o kan obi se pant de me mpe pant de me sha na ayesi pant de me sha na ehyew de me Kobi ye nananom tete ho no mo botam etam no omo na hyew ndi wo mo nyansa moroso edi nipa ko ya wo seye mu o mofrase o ma mi dware wa na wa hye wo pant ene de ewu nyini ya wo se pant mfaso ni so nti ne wo de ma 100 gina ho emu nipa 90 o ye naked na o na mu wiase de minim ne se wo nipa wu a ane ye bono adagya but ene wo ba wo mui eso no ye naked na honhom anya ne so tenabre all because of say we be any prum ma wiase we be any prum ama Satan se won fa ne nya de ope nti bebre ba nipa bre wo wiase no eye nipa aso oden na ma ni kosa o ha we tesem nipa aso oden yes nipa aso oden se wo hunu ho so hwa na sunsuma wodi wachi wo boa wo but wo hunu ho so hwe na wo jeja wa brabo basa Kofi wo de saa na wako wu o de saa abrabo na o ma me no papa de anye yie no 7 na wo so to aso na se wo hunu ho so hwa niema bi a papa ne maame anya no nyame timi da ne wo hye bre ma wo beye
na yakasa yen hia semasi wa abusua yi mu a ya brebu na ye nyame na eye wo sa wa ma wa be ye testimony aba abusua wo firi mu nti nipa ma wona nimra wo ho so ewi ase na kokwa o ya baba wa na wutie mi a ye kasa aketesi a obi okora ne ho yie kata ne ho sie didi ayonkofo achi ene bra wo mpe na wo bo kofi I think by last week and a me yonko bia me kan say me ni nyina ye free nkrabrem kofi ye ka tell me say we free mu abrante na anwoda free wi ase ko na wo hwe ekwaye nam so ewo ni free wo free mu no a na ye na wi ase sikanibre ya do tu anamo bia ense se wo ye den otu wo wi sa eto na be symmetry mu a ya hwe Bible se kwai bi tini nipa ni so wi eni owu akwai sika kwai wo ho na so wa nhia de obo kire wo kwai pa no a ofu betwa wo nkwa so okay nti nipa ma wona nimra wo ho so ne nipa nhwehwe tumi pa emon na brabo echi okay because me na kwai Elisha mete a me ye honhom freni me ye nyanka de wa musie ye me ye nyanka de wa nkwantanan so me gina nsutini mu nyanka de kofi wo obi a wo hwe me waso da ye boni bi wo obi a wo hwe me wo ahohiehia bi mu onti niema bi ase wo beso da ye na wudidi wo beso da ye na wo kasa kofi minimo obi a wo so da ye na wo su na yiti ye na wo su ohuni suo no kura ohuni suo no kofi obi aso da ye se wo jonso na niti ye na wa jonso tene mpaso true pa wa jonso tene mpaso o be ye nya wo da wo kofi obi aso da ye se ye pamo no wo tietiem o ti na ni no tene mpaso no wo tietiem monyimio no correct fa na ka kira wo se bibi ni wi ase wo te ho je wo ho achi na wo bre then you are going to say so mama ye be for papa ye be for o mama ye be for papa ye be for no ko fi nka hwe eno no ma wo hawa wo namu no mfrim yeah but the one thing they say o fa usunsun sabo nye den enni agro enjoku emfa ne be ndi agro because penifo si obi nimu an obi ye den e kire to you be a wo hwe na kwa Elisha say yare bi da wo so wo how bi na wo kom wonya aban ama ne bi wonya court issue bi obi wo wase wo adwumam obi aye wade wo se ba bi a wo pe bi a wo papa friend na kwa Elisha yeah faniko friend na kwa Elisha go fi eyen krata asem friend Elisha o pe da ye free counsel friend na kwa Elisha yeah adwuma bi na wo pe opportunity friend na kwa Elisha go fi oyo obi a wo hwe me mpemprem wo ye nkrata asem bi for akwantuo ene Elisha nkasa entena wo mane nkoye mihu ya nka na kachi ene nipa nkwa yetia ti me kasa kire be nyansafo o ye bibi na ye papa kwa na wo ya me bi di misunsun betai wachi Elisha minkum nipa min too good tie me minkum nipa min too good apart from say minkum nipa min too good no obi aye wade o pese wutua ne so ka akatua wo ho ewi ase ahonhom di asem ye be sama na ma wo so o pese ye mfa yale ntu obi so aye beto no so oba bi di wuku na chi o pese oba ne ye mfa honam kankan to no so a ye be sama me wo ye bema obi ba wo yere ho wa kan wo se wontie frame na sa di pa ne ye dojo ne bema ye frame na sa di pa ne ye nku ne bema ne koti mu na wo kire biem obetumi akọ obi yere hu biem a oyo obi a wo hwe na kwa Elisha mpemprem yale bi ne da wo so aye franco yare o pay fruit ya wo ba o fibroid o HIV AIDS na sa wo a eyesunsum yare o ka obi se ne eye honam famu ade so ye nka spiritual marriage so nka ye honam famu ade to you be a face any spiritual challenges ya na Elisha say friend okay the two me wo se beji wo free wo how okay so eniwa bebre sisi o wiasem yes na enipa bebre na go through a lot of things sebi omunika mafo
Yes. Ana nipa bebre na so ananti bebre kwa bebre so se ka obetumi enya oje dia ma omo na nso besi ne odaye omo eye de obeye bia enyi prophet Nokwafo Eish wadawo nipa nti na wo so obeboa nipa eno ene utmost priority Yes. but oboso busa se obi ti baabi ana obi wo baabi na ofil se owo ohaw kese bi da ne so na nunti ama ne bre a obre amaninya ofam ofil se obi antumi mua no a asebera beka je On friend Nokwafo Eish 0546 737883 0546 737883 Kofi obia ose papa me kra de ma bre papa ma friend ye wo se me free bia na so de tia de tie on friend Nokwafo Eish okay and then 3 days na me ni woman bi kasa for US Kofi na ma me no ne ba watena sia ma efiefo wode ne ba ne medi akwama wo fie Kofi yare a yamfa nwa akra na ne ye de ato akra na me ka kire woman no say ni na efiri a ama ne wo ba no na awie ni sei papa eye no kre me ba no onte saa o na me ne ba Ghana be 3 years 4 years mu ni ye free Ghana be dru ye pe na me si nipa say saa wo how they free so we betie ma sem de ya ma ye nda ne yare ye no ma say di pa ko fi awo hu di asem timi de otie ma sem mawie madwuma ewi ase papa nya hwe abone nya hwe entu wuti fie na dambo no ebo so ba ni wo mu se wo bone ya wudi ye no eso aketua na aba wo so yes okay yenso generational case okay ade we egu pa free say efie bia mu ekame ya se obeko bi nya bi efie bi wa tu se maame ne mefe pa yes eso ware de ware omunya bi bi owo gro bi ya ware na obeko bi si wa ware na obesa ye de aba yes efie bi wa maame na wo ma all right but omabra bo nyina ko ese mekowo ma betre fi mekowo ma betre fi minya be ma obeba fi abeka se oba be ye me wade yes efie bi wa mema ni wonyamfo wo mpa ke ka se mema mra kamera obeba na so sebe mpreduasa sika sem your problem adwuma sem your problem enema enkoyi saade na ada ho a titi nipa so wa abusu mu be ba cho ye be de obi ye won taafo mienu efri ye funu ba ko na so obi a ni nyansa odi wo wiase okay nto ma me no papa wo wa 7 omo ntumi amobra na nkire se wo so me mobra o ma me no papa wo wa omo ntumi amobra nkire se wo so me yeden na mobra nto yo bi a wo hwe na kwa Eish me nima busu a wa be pie me nim se de wa bra bo sitie sorry na de o ma me no papa ntumi anya wo soro ma wo ntumi yeden enye Bible si wo soro oboa de wa boa ne ho nti o ma me no papa ne tena ase eye nyame be ya nti wo so wo tena ase akase nyame be ya na be wie se de wie o mo be wie o se de wie o mo na obi minimo obi a o ma me no papa o mo abra de ewu ene o mo ba no so ado o to aso ono so be wo na ne ma so to ado so obi minimo obi a maame ne nsa ha no papa nsa ha no ene ne manyina kroro na obo ase no ano o mo de beti minimo obi a maame ne no nsa okunu su twa bi ene ne manyina su twa kofi ebra ben na wo gba ma wo ma to aso minimo obi o ye teacher ni ene ne ba so kira de obi ye nurse ene ne ba be ye nurse obi ye sofo ene ne ma so ya sofo obi ye soja ne ba be ye soja Kobi, me pesa me catch na be nyansafo se. Ye wontafo mienu free ye frumu, na so bia bi nyansa wode wo wiase. Enti bre bia wo ma me no papa mo no nkyere se wo so ntumi ne dai emmo. Sorry. Who is your spiritual father? Why you sunsun mu aja? Se wo ni sunsun mu aja dia na kwa Eish se wo ni agra ho eto ne nsafo. Su shebre wana. Ni tu shebre wana. Okay.
me yem frame nkan asemo o frɛ Elisha onyankopɔ tue di ankoma onima de nyina no at the moment I will frɛ Elisha say papa no na sunsum ne wo kasa okay na what will say there is a power let's say oh catch obi aso ntu ni shebre ho na mo che say onko abisa frɛ na kwa Elisha papa ma frɛ we o frɛ ne kosi sei na say go kosi ya ka wo bra no zero frɛ na kwa Elisha kada gie frɛ na kwa Elisha go fi da bia me ka say me ba bia na gina no ye do gina o seconds so beto ofi wi ase na ho kwa wo ya kɔ ne ya ba ne ye ka ne wu nti woni bibi bɔ wo ba ya Elisha say ene ne nkasa no one frɛ wurade sunsum ni wachi okay I don't know offering protection that is it but boni pa no ho ba how nya ma bia yes commanding favor no so ye there o hye animonyam eno ne kutala bi okay eno na obi tumi ye papa ma obi wi no wanu ne ho utimi ya go utimi ye obi papa be ni pare kwa kwata say no na me ye de na mu say omo ama ye obi de bebrebe okay sa akwantu mu obi menim obi a obi kura fa papa ni pass messing krata say ni say maya obi timi tue ska mo so many times na ko fi onye nto frame a mama wo nipa details aye abrem na me de wo sha to nipa ne so obeye nkrata ne wa abra no kra won na nwe ho na kobi ana minim nipa me na kwa Elisha mama mema omu no mutu ana mo atoto kasa bo dem omo ma gifie so age eye wo hye ni munyam ye de to nipa ne so onsa ka de ye wo pani wi a na nipa ne so aye den active wow commanding favor yes kutala bi no wow nti wana ka kire wo se bibi ni wi ase bibi de bi engro me ho na me fa nchew okay ti di o pe bibi ehunu on frɛ Elisha okay di o pe se bibi ye yi on frɛ Elisha okay di 2025 aka bosumi numu na afa ne kɔ entena ho saa okay sorry the two me wo ho se beji wo firi wo hawo the number na da so no ene prophet na kwa Elisha twetwe nkomo tu shebre ho anamo eno anamontu ni yese wo fa number no ene ya anamontu papa wo fa na chese wo tu shebre ho anamo na de wo shebre mu so be ka cho ama bibi aye kama ye ko na there is this beef bi aye ko social media yes beef no e fa Okatakyie Afrifa okay ene one blogger in fact adwuma wa ya che okay adwuma ya che otutu akwa bebre kronkro akese ne nketo nyina okoso e kire amamre ne amane a ewo ho ene ne ma hodo a kro no so eye didi e de Wodemaya okay na Wodemaya ena okaise swati ne hine ba ha na obi ebe bi ono so baabi ena eja obetwa de so otwa bia na ode to na platform say na nkofo ka say Wodemaya Ashanti ade bia de wa do hu hyemte ye den na eswati ne hine ba de odi mirika ade wo ba hyem ba betwa bi de akọ ena Wodemaya so call ni page so na wo ka se hwe asebe na wo kai me obi e wo ye blogger na ye vlogger otimi aka Asante ho asem tem me Wodemaya da o ka asem na nkofo zi hey ene Okatakyie Afrifa kwa so be so ni mututu bi mane no anya asem to adawma odi o wa kakra be ka fa na fa Bible nkofo ye nhwehwemu fa Wodemaya ho se Wodemaya ne Asante te sei odi adanse pa fa Asante ho o ka ne sene okocho tu ni page na ya kakra so be ya fa Okatakyie Afrifa na fa ye family gobi edin ka medawase na mefa akwanya yeso ose upese uhunu se Wodemaya owo Asante hodo ye o kan sempa edifa Asante ho Bible ye Nokwafo abranti a ye friend Wodemaya pepese me hunu sa abranti oye broni fita kominifa so Wodemaya eye broni fita onye broni na abranti ye Ghana ni ye dipetuntumu a kominsa bonkum oye Ghana ni a okay ofi we die ni oye Ghana ni we tuntumu Ghana ni Bible ye Nokwafo Wodemaya me pese me hunu se owo Asante ho adwen pa sa abranti yi ni Asante ho adwen pa tware kominsa bonkum oni Asante ho adwen pa sa wo Asante ho adwen pa kominifa so owo Asante ho obi oni Asante ho adwen pa de kofi ade oro opra henie bi wasa ye ngoma
enye mama say go Same you on no magovi eni kwa say Okatakyie Afrifa so ese no so the one thing is Okatakyie Afrifa kofi mefa akwanya we so aka bibi kakra bi di akere onse wo hye wo kasa ase no wo ka bibi say Wodemaya ne yobi a okoko Africa countries de be ka won ti ase ana ohun say wo hempon na wo free sa country na ba no wo free Africa country na e buy Ghana so ya Africa country enti we Kenya asantefo asem de be ka won ti ase Wodemaya ne dwumadi a wodie ne say eye Africa de be ka won ti ase ana wo promote ye nipa aye den ye wo eni ejapade a obo ade nyame de aye den amaye abrante ne meta hwe ne videos then mihun se sa no ye wo ye entinka asante besi mo say de be ka won ti ase enti this is not a caution I was say Okatakyie Afrifa no o ka krade fa sa abrante no mihun no say doesn't make sense nyansa bi anim okay so obeka say abrante no ni asante hodo abrante no onyo hene onya ahempa nti okotaya asante de akede eye na djuma no woye say obe promote Africans then wo hene ofia kontum by was Africa oye abibimamu hene a ofi o my hofo Friday aba de be ko ti ase nti Wodemaya ni djuma dia wodi no ondi for say Ghana nti but ondi for African nti then asante for Africans de be ko ti ase enti say okofa sa akwanya we so na okeka bibi say wo tired abrante na gede na de na owo na e kan kwantu abrante ni tutututu anka wo betimi atutu bi then me wonu say we na say something like that say o tai hunu bi wo tai bi e den e wo mu e ma abrante no de be ka wo ti ase e kwai bi so no Okatakyie Afrifa e bi abrante wo be chen no e kwai bi so no be chen wo mfiem but abrabo mu no abrante no be chen being spiritual and physical a minimum Okatakyie Afrifa be cha abrante no but abrabo mu abrante no o che Okatakyie Afrifa de mi hu osunsun fam na be ka kire o che ne bebre na no nkoda nchen akwanya akra no anya ewa amaman so ene mpanifu atitiri bi anim no Okatakyie Afrifa wundru sa level no nti niema bi ho no ma yenkofa wo bi din emegu ni hu fin de bi ka what ya say because o kan say say eye fi bi na wugu nipa so wo din ho asema okay ono Okatakyie Afrifa what ya say mo ya for the records no ntwema akra o no kofi ntwema ti a won ntwema me ne ye de eto ka wasema no wa he say no be ti no ti ani ene ye ani dabi ene ye dabi me ti ase me ngasa ntia but me kan no kwede den e kire no de bi ka what ya say all the time I know say o person o kan asema e ye no kure but if you say something and you no kure you will say correct for you to know the right thing to do okay ti na why Eish nie me ye honhom freni o hawo biara wonamu na o pesa wo soro enam de tumi so agi wo free bon ene Eish ankasa 0546 737883 so bien kan obi biara Joseph ha ne de enkomo twetwe ne AC ne din e the prophet Nokwafo the great agra ba cho wadawoma o yesusu sorry so for na wa benepa ha ne aba ne bi ete so bia no fa ne number se ne wa bobo no ene ne twetwe enkomo na bofo a de o me ye adwuma wo so mbebo na ha ne ma ne twetwe be din di Poku want to the first time here subscribe like comment and share edumasi Yamakwaba eba KB Logistics. Tuma ye dipa ne se ye de wona wokofa nneoma free China eba Ghana ha ema wo mo. Che se nneoma kakra bi a obeto no KB Logistics de beba wo fie be biara wo ban mu se ye kuma ase se ye nkran. De ye friend no door to door ebi se o kra 20 feet ana se 40 feet if China e de aba ye dwumadi ye die ba ko pa no na che se ye ne hwehwehwe mre so. KB Logistics de ye nneoma eba ntem ye tumi de bi fa wiem ye de bi so efa ensuo so. Se ye de fa wiem a 7 to 10 days ana fa ensuo se efa ensuo so a 28 days to 30 days na aba be drew pot ama ye yi every honum so e de abrel ye wo warehouse kese e wo China Guangzhou a nneoma dodowo biara pese wo krade ba no ye beji e de aba be gu ama na afa ye di free wo aba be drew omami ho e de ama wo asumdue mu a unya ha obia na asem da sese KB Logistics e de ama Ghana adwadifo wo na wo ta ko China ko fa nneoma ba ne se e bia we ni wo first time awoko ana se empo no
ota akɔ hɔ no mo nanso kɔ bi a wani yɛ ntanta KB Logistics say wo frɛ ni yi nkutahudie anaasa wo ne nkasa ye fawo e de wakɔ company na nkasa apartment a ya gi no Guangzhou hɔ no ama dwadifo place a convenience efie no wɔ nipa dodo a ɛfa ne senti no ɛyɛ first come first serve basis sɛ wo fra ye bebuku room e de ama na afi ya maka aba be fa wo airport na afi sɛ wo pese okodi dwa because of language barrier nti ye wo de obɛka ho no bɛkɔ na China kasa no wono abɛka akyerɛkyerɛ mu ama wo sɛ de bɛ ya wobɛte aseɛ na wankɔ ankɔbɔka na asɛm de ba ko bio no sɛ woba AB Logistica ye free no ɛwɔ from papa wo de compare ɔmo a wo de bi ba na bo sɛ ye de no wɔ from especially with your services a ye surrender aka ho no bo sɛ ye cheap it may show bo ahyɛ wo nkran sɛ KB Logistics fa wo nneɛma fa hɔ na unnu ho da sɛ o pɛɛ ne adi nkɔmɔ a ye numbers anegu tele no so no wobɛtumi afa na wo ne adi nkɔmɔ KB Logistics ne ewu hia no ɛno ne ɛbɛyɛ ama wo Poku One TV.